nacha. Falling clear. Papa, SS gay style channel. Ah, when you my ya. Daddy, you said Bruno that Jack would done. Yana Wokasa, who nipa one and a Katsawati. I said, oh, yeah, tornado. Mr. Tornado said, I dream an answer make us a common picking me. I done a video or win out with answer me. Unya come. Minabo Town. But sister, you will never be one in your disco. There be a winner guy. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up. Yes, Emrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka cray. Achinchiri akwamia mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi ediasa. Awoswo mani ye fe. Emrana son say kwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be shiemu ewo kumase. Ye be sha who is who. Sabre wena. Onsu betimi avotu. Na odi ama favorite contestant. Why anybody kunim? Why aye Kumawu TV. The April live. Mimi the way and mimi the bia. Ewa a WhatsApp ahojo at Tinga Junction. Kumase baby a Kumawu TV wono. Anumre no sia pepepe na red carpet na chance. No so na audience ni na trance. 8 p.m. na nwotwe pepepe. E de dwumade na ahyehye so. Eye free. Anu ti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Bobodi asa oba vote for Google Play Store. Download Kumawu Multimedia. And I say but Awoswo keke. Na follow instructions no. Na vote ma o favorite contestant. Wey aya Wobati Awoswo. Was it Shake Your Waist sponsored by Wobati Agombia Capsules. And Asempa Heba Misha. Supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation, and a PSA collection. Was it Wobati Awoswo? Shake Your Waist. Ebeye butu. Why? Mary, open your eye. Open your eye. No, you must shoot someone named Sammy. Debbie, may open your eye. If I know what I say. Ah, I don't cry my poem. Hey, what's me and your mabio? Say, I didn't know Bonnie. See me, I see the Anna Cresana, the number baby. I know who young my any problem say. Sister, I don't want another. I feel I'm obey and you're sorry call. My elbow phone on my bedroom. Sorry, calling yes, sir, syphilis, young bit sino. Look on Andrew, several who bet to go, sorry for white. And my own angel, but sorry for what's it. Mary. Hey, Kwame. Mary. No, Kwame, day. Because you go to a room now, Mammy can't want it. When the answer me about free, my best save you. I don't know what to say. I don't know what to say. What you go no Saudi Baby movie, but people find your color. Oh, Baby, what you go over? But I tell them, come back. Kwame, just in still to be fattest in yes, sir. Hey, now me my fattest. Me my be matching me back, and me just slam, and I my fattest wrong to be fattest. Sir, some make my car show. Some in the woman. I see a bomb running. Come for pronoun. Abusuafo a mo hweye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu e brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe
na to TV no ho Kumawu TV ye ne yedie mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka if you can't think outside the Bible, tell me someone doing inside the Bible. Bible not correct some box I have buy a dear gum. If you want to get outside the Bible, people see you say you are evil. Papa, and when you be was as we should piano, the Chiwadia Air import the king of heaven, F. Indra. I want to start to sue the Chiwadia Air prior. It's a minimum Jesus one and in answer to say. Mebo, I have no tremor say. Say yes, you need to in Yanko Pomba. No, ni madini na nyemebu anyi ko say a common sense man. Say Jesus also ono ayeja. Said ye John 14:6 says ye wo hunu me na hunu gya na dia. And Jesus was fooling his people or his followers. Obofo ni nyansa. Obofo no ba wagini. So ni nyansa ko bu say Nyankopon say okay Nyankopon. David na di ni kwa asem. David na ko fo obire. David na ise. E ba ni say na wo semmin ko sai kuro no. E fi Nyankopon no bofo nyina wo nyansa ofom. Na fa toto de ho. Papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso o the spiritual hot seat da bia o pese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom eje ko eje bo eje nya bedu e brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka if you can't think outside the Bible, tell me someone doing inside the Bible. Bible not correct some box I have buy a dear gum. If you want to get outside the Bible, people see you say you are evil. Papa, and when you be was as we should piano, the Chiwadia Air import the king of heaven, F. Indra. I want to start to sue the Chiwadia Air prior. It's a minimum Jesus one and in answer to say. Mebo, I have no tremor say. Say yes, you need to in Yankopon ba. No, ni madini na nyemebu anyi ko say a common sense man. Say Jesus also ono ayeja. Said ye John 14:6 says ye wo hunu me na hunu gya na dia. And Jesus was fooling his people or his followers. Obofo ni nyansa. Obofo no ba wagini. So ni nyansa ko bu say Nyankopon say okay Nyankopon. David na di ni kwa asem. David na ko fo obire. David na ise. E ba ni say na wo semmin ko sai kuro no. E fi Nyankopon no bofo nyina wo nyansa ofom. Na fa toto de ho. Papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye Kumawu TV aba amansane ye na ye biem Kumawu TV aba amansane winya no baby ya Kumawu TV amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane winya no baby ya Kumawu TV Otwede ampo Nyankopon bo so ne asase no onhira obi biara wage bre na wo the spiritual house Ebra no bia why you want to say person osua de adesua no ma so ne yewo no da bia meta aka se so bi ka asem bi na enu gidie emfa enu nsese nipa no nipa bonefo ana so onye obi a onim de so bi ka bibia nyanto bo ase menim se program aye enye obi a na beti ase
na mafutuo ne sɛ nyantoboaseɛ ne tie ne kakra ebi nsɛhunu ne nsɛmfo ne yɛkeka na so yɛnwie no na nyansa baako bi aba bɛfra nsɛmpa nom anaasɛ nsɛhunu nom na ɔde akaw deɛ ho ɛna me yɛhu sɛ wɔyɛ nyansafoɔ onyame nhyira wo menim yie sɛ wobɛtem ase na obiara bɛnya ntoboaseɛ nso na watie program sɛdeɛ ɛbɛkɔ bi a wobɛtie na wafa mu aba na atumi aboa wo ɛnɛ mebie me phone line ne ntɛm ama nso anya adagye aba show no so na masan nso announce me WhatsApp line no ma me kan fa WhatsApp line no kwan pontu dua ansa na me invite my guest no 046 0546 sorry 596070 0546 596070 me patcho san line we eye test nko a yɛmfrɛ wɔ so wofra yɛntimi mpɛke wo me se test na fa question bra ne yɛnkenkae ɛmfa ma wo ne yɛnyi wano onyankopɔn nhyira wo me patcho megye nkrato aba me ba me de me guest ne bɛto dwa nyame nhyira wo. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it. Yes, Emrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka krei. Achinchiri akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutibidu omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Emrana so say kwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be shiemu ewo kumase. Ye be hwe who is who. Sabi Rena. Onso betimi avotu. Na odi ama o favorite contestant. Why ede bedi kunim. Why aye Kumawood TV. The Ebrew live. Miminda way and Miminda Bia. Ewa, I was pop. Ahojo at Tinga Junction. Kumase, baby, a Kumawood TV one. And you may not see a pepe. Na red carpet that shall say. No, so na audience in our trance. 8 p.m. Now watch pepe. The Jumadian Ashes Shesso. Aye free. And it's one who boost your phone na. Momra, na mama support my favorite contestant. But what they are so voting for Google Play Store. Download Kumawood Multimedia. And I said, but I was working. Na follow instructions no. Na vote to my favorite contestant. Way aya Wobati Awoswo was it Shake Your Waist sponsored by Wobati Agombia capsules and Asempa Heba Misha supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation and a PSA collection. Was it Wobati Awoswo Shake Your Waist Ebeye butu. So I just bring one yard. I don't know what me. Me patcho me WhatsApp line no. Me dey to Gano. 0543 596070 0543 596070. Patcho always screen na see. And no your WhatsApp line and answer test line. Na one dey yam frɛ. Na mo ya test nko a. Ti bomodi na fa o question bra. Ni enya no ma wo. Me patcho me da see. Me invite my guest. Nana ya de dwumadie no ayehye so. Nyame hira. Nana antwi boss yakon. Bema ba. Me otu ba. I want to say. Nyame ado me ho ye pa. Okonfo na ho fese kwa me hunu bi da. Nana me gidi ye say. Ompanimfo ho ye. Na aboso mpanin so ho ye. Na mpanimfo nyina na esunsumfo anom na obia ho ye. Oduma nko da roma. Ibia bako. Nyankopon sha. Nyamenya okese. Amen. Ana aka ho a eda toso mienu ni. No question. Ana wa betra me show yi so. No question. We de okọ wa nche kura. Ebise mpanimfo sa wo wachi. Ana ye wo ati ko se. Ensem ni bi akam. Bra na betra nsem. It's a last time we share no na wo kan nsem bi. Sa konfo bi wo ho a wo mu gu mani mase. Ti mu nyina mu ko ni nyina ma sha ase e ba betu wo so sa. Enu ntina mpanimfo sa tu se. Sa bra be gina konfo anam. Meni asa me ya konfo sam de na nso e program. Ena program no nso no enya ba akofo de ya ka akomo a enu nso ye religion ni bia. Enti so obetra show no so a
na nya ne bɔne mu a ɛyɛ adesua ti ama mekom na mo ye besua de ni ahwɛ de mo akomfo mo so mutimi yo ebinom apenti mo black si aka so bi ye komfo kora wo ye nipa hunu bi ana wo ye nipa genjan bi ana wo ye bonsam bi ɛno ne ye pese ye hwese saa na tie ana nte saa enchemu bi wo ho emsa mabisa sa ho ne komfo medika bi sa open ɛna me mfa mfa ho na asem tire dadwa so ne say ye behwe fetish priest and herbs okomfo ne haban anka ne afa ne say komfo kwa na so ote haban ni enim the difference between dunsini and komfo eya da na komfo te haban ti komfo kwa na ote haban ye na haban te kwa ho na so ote haban ade na ka komfo a mo otimi te haban enna we ni asem tira ye ba be bobo nana enti ase wom menu ya meti ase pa enti etimi ko ye nkoso wo hwa me e wo Samdakus TV e wo YouTube Samdakus TV e wo YouTube me pa cho so nya bowura Samdakus TV e wo YouTube so a me pa cho bomode a ya subscribe my o subscribe on so a e ya share wo share wie nso a no aja comment e wo ho se de be ye betimi akọ ne akọ kenkan na de on so person ka o chere bi e want me afa ma fidi esu yi ye hwa ne ya kenkan the next time e de amount onyankopon sha onyankopon nya okese ya da se nana menua mahwefo nti obesa bodin ti say enkane abaye no nya obi ya na nya chance ehwe wo enti na ubebo odin what you chira kwan na what de woye sofo anaye komfo anaye malam anaye hwan na odi de say menua me da se mediane nana antwibo asiako nana antwibo asiako me ye komfo pa nana ga camera no mame me ye komfo pa semo a woye me free asante mampon nsuta atonsu wow ehon mi krom enti obi a ohwe bibia no epemia ehon obehume asante mampon nsuta atonsu ya dana kroi eye mia nsasa asante mampon nsuta atonsu ahun say de tie ne say asante mampon ye brono a obia ni krokase na nsuta nso say wo nsuta bi wo eman mu a okasa ofiri nsuta tonsu ahwe na nipa na koyira basa okasa asante mampon de ofiri asante mampon na ogba nsuta de na tonsu ni oh okay ya say akomne nchiremu medase nana wo yire me wo yire we are sure asala so wa busa me catch you say me wo yire ana asa wo ma me kutama mi yakopon sha medase na wo ge oh dabi eno de oni bi dabi majuma na me yere me mfasa no man nka ho mo nana medase udi ho ni nyame sha akonfo bi pema pa se huna no mu di esro bia ni subai esro bia ni de odi akiri wati ase ya da rade ase na nei se asem tire na da ho no ye wura mu ano no okay na ansa ne be wura me pese odo number edika to dwa fi se bia na obi kofro ka ebia na obi sori akodi nkomo ebia na obi mpo ko ba bi obi bedum ne kanea ana so bedum ne TV na di kafa number to dwa na obi hia wa frewo me da se me number eh 0241 20 41 24 0241 20 41 24 and am WhatsApp line and 0244 95 40 10 0244 95 40 10 Nana antwibo siako ena wo hwe no ewo the spiritual hospital so yi me da se panane ya ka so bi ye komfo a emma na kwanya se otimi ehunu aban ana se komfo bi na nim aban oh opani mi da se em se ye kasa akom ne aduro ewi ase ade ye papa ade ye boni bia na de ahaban na ye ade ye papa ade ye boni bia ye de ahaban na ye wow emu nchemu ni se obi yare a wote ahaban de mana
ne ho timi tɔ no ahaban koro na yɛtumi sɛ yusu edidi nipa bɔne ɛne ɛbɛsua deɛ nana ahaban yɛtumi didi bɔne yɛtumi de yɛ adepa saa na ɛteɛ ahaban bi te sɛ ne yɛdidi bɔne ɛna ahaban bi te sɛ ne yɛde yɛ adepa oh ahaban ne deɛ meka sɛ mebɔ din a ɛne ɛna yɛ nkɔ ɛfiri sɛ yɛwɔ ahaban bebree ebi te sɛ sɛbe tami awi obi onim tami awi biara almighty tami awi yes onim sɛ obi wɔ hɔ na sɛ sunsun bi hante no a etimi de tami awi no agye saa nipa no efiri saa deɛ nim wow good obi te sɛ ensanso no etimi de di bɔne ne bɔne yɛ didie ni sɛ meka sɛ ebi a obi afa kwatikwa bi abu obi obetimi di ayɛ ho adeɛ ama nipa no ho adwa no ama otumika yes ama otumika de wade ayɛ dɛ abrew ensanso me na meka kyerɛ wo oh wow enti nana obi ba bisa sɛ yakasa akom kura ne deɛ obi sɛ yɛ wade bi yɛfrɛ no suman adeɛ ne yɛfrɛ no suman na adeɛ ne yɛfrɛ no akom mini kan fan 51 sa yo me da ase akom ne deɛ da bia mbɛtena aha meka kyerɛ mo sɛ akom efiri tete nyankopɔn abɔde a ɔbɔɔyɛ ɛka ne noma a ɔyɛ yɛ ho ɛno nti akom deɛ obi a ɔyɛ kɔmfoɔ biara no sɛbe yɛwɔ suman ɛne yɛwɔ bosom last me kyerɛ mu yɛse suma sɛ wote ase suman suma so anwo yɛwɔ suman brafoɔ ɛne yɛwɔ bosom ɔhu sɛ de case ni teɛ enti suman ne yɛ obi a ɔno deɛ o defend justice suman no yes o defend adeɛ bi yɛ korɔgyen yes okay saa na bosom so e defend justice ba ne ɔmu ni sɛ bosom no asuma suman no because bosom yɛ overall boss wow sɛ wɔte aseɛ te sɛ woyɛ adwuma na woyɛ master na wɔn nkwala a ɔmo wɔ wo nkyɛn ɔmo di dwuma ma wɔ saa na teɛ tia kasa bosom no a bosom no kwa ya no mo te sɛ ɛyɛ buo bi ana yɛ de adeɛ ne wɔte mase biara no bosom yɛ ɔmo a ɔmo kɔm yɛawa mu no ɛwɔ bosom a wɔyɛ awa mu nsuo mu tano afram ɔfe kobiri ɔho saa abosom no ɛnu ti sɛ wohwɛ otumfoɔ yɛ biribiara odi kama abosom no akɔmfoɔ bɛkɔm ɔmo a ɔmo si dɔsɔn ɛbɔ hyire mfitamfitaa no ansa na suman no aba eti suman no ɔne deɛ ɛna bosom no nso ɔne deɛ ebi ti sɛ brekune gale brekune te gale ɛtia mframa ɔmo yɛ suman ɔmo yɛ brafo ɔmo na kyi ba yie sɛ wate aseɛ ɛnea ɛwɔ bosom ɛte sɛ tano asuo wɔfe afram sɛ wate aseɛ ɛsɛ tano no ɔmo no na ɛyɛ masters no ɔmo na ɛyɛ masters nti ɔmo ma no ɔmo nkɔda ne saa ɛyɛ ɔmo so na di nsɛmɔne no asumam no ɔmo na di nsɛmɔne no ɔmo deɛ justice must be done ɔmo deɛ no bam na dɛm ntɛm okay abusuafo mepatɔ ma abumfu ɛyɛ adesua because sa obi yɛ na deɛ na wonte na se na pɛ sɛ ɔte ase agye sɛ ɔtwe bɛn no wɔntwe ɛmɛ na ate baabi na de wani na ɛhwɛ no a ɔnte deɛ ɔka na se etu bɛn no a wɔhu deɛ tuam eti na yɛ wura bosom sɛm mu obɛkasa na ade nti na mɛjɔ deɛ asa abosom yɛ de uti mepatɔ nyɛ no ne asɛm no ɛyɛ adesua ne yɛsua tete ase yɛ ne yɛsua deɛ na ɛkyerɛ bi obi afa batakari ama ma yɛ jarabia wakyerɛ mɛkyerɛ no enti yɛsua deɛ yie to obu ase ɔho madwɔ ma menkyerɛ wadeɛ bi once a yɛkasa prophet a ɔne hwan nana gye sɛ wɔn kasa akyerɛ mu ɛnna ɔna wɔ floor ɔho ade baako a ɔwɔ mu ni sɛ ɔsɔfo ɔyɛ sunsum dwuma ɔhyɛ nkɔm sɛ wote aseɛ saa na kɔmfoɔ nso hyɛ nkɔm but mo deɛ no mode bible no atɔ ho nti no mo se mo deɛ na ɛyɛ yɛn nso yɛ deɛ sɛbe yɛde hyire twa yɛ ni so nti wo deɛ wo se ɛnyɛ ba sɛ wotumi yɛ sunsum mu adwuma ɛho sunsum mu asɛm ka kɔmfoɔ nso tumi ho sunsum mu asɛm ɛyɛ dɛ ɛka because yɛn nyinaa yɛ adeɛ baako yɛn sua deɛ bi wɔ ha sɛ yi famiko hwɛ o sɛ wɔ bible a me wɔ bible pa okay ani abre
Mami, Numbers 28 verse 7. Numbers. She was in numeri. And now a conformity bro. A conformity go to Bible, no? Oh, dear, you Numbers. Nana go to Mammy way. Was it Numbers 28:7? Was it Nana's Navia Sasu Sutua? Abu Pen Namu Bako, Anka a drama Bako. Concro be on the sheer and sa, or here no ma a rade. Na a drama tosum you no. Fabo and you murder dear. Never the any for the ane Navia san. I can home say, and no paddy no. A mananya or jar for dear, a year. Hwehwamma awurade edase eno nti me kira wo se me de na wo se anye no ye ka se odwaye ye de ya odwaye ensa me boa ena wo se aduane me boa sanity mo enti se wo konfo ho na wo problem na wo kire wo se for odwaye ensa na ye nhwemu konkron bia ho a ene fan nana enti o pese o tire mu se konkro bia na abusumfie ho na wo ana kwa na me ka kire no abusumfie ne konkro bia because I na ejanu efini ho Paul said the case ni je mutwa moja guo na efini yes na unim say bre ye wo Yesu Kristo kura no ye di abroma ene no ba bi kobo afode unim sa yeah bo adie nti na wo sa wo ka se obi ye konfo na oyusu odwai oyusu abrechire oyusu akokọ na oyusu nsan na wo twade a wo se enye okay yesu ade afoforo wa medase na na twbo si akọ na edi agro no yanko Genesis 35 verse 14 Genesis chapter 35 and na msa na de wabo ho pa o da bi ti o me ba se me mani pa hu ze ye ka bosomsom a efri bible mu nyankopon abode a oboye no e ka ho bi na entimi so ntwamu da Genesis 35 verse number 14 was say na Jacob de odum si de wonu e kasa e ho okay obu odum na ohwie onum afode egu so na ode enwu gu so na Jacob Fred de one onyankopon kasa e ho better edase obi a osua de bia no ehwe program wei a obehu se sabe hot seat for no mo ya dwuma pa medase na ne wo mu ni se bible no e kire mi nu mienu se abosonsom if the bible mu tawti ase because nyankopon abode a oboye bia no e wo ba bia otutu bi koye ebi wo nsuom ebi wo abuom ebi wo nuam tawti ase enti okay bi pese mbusa asem bi se sofo obi yare na osofo timi kote ahabai de manipa kro a ene de ye se ni nyina nyame adwuma okay eya yensu ade foforo wa ha yenko Jeremiah 14 Jeremiah 44 verse 17 to 18 Jeremiah aye odi for Jeremiah chapter number 44 verse number 18 anana nanya wa eno ano no Jeremiah chapter 44 verse number 18 the pastor now so for Bible now so sua de it's wa Bible obi afa wan hwe obi ka se bia me no na ahye ho na ye kasa asem no na me empare me na kura me nya akwa nya aduane ni enti baby ofri ba ye nso minim ho Ani okay Jeremiah chapter 44 verse number 18 was na efri bra ye ja osoro hema no aduhwam hye ana ahwiesa ahwie no anu ma nyina aboyen ana afra na ekom awie yen afani enu na na no TV hu me wura ho pa na kam se program yi me maso bi ada na de ese cha oti TV hu a
na sabe woyɛ kɔnfo na wote TV ho a ɔfa sabe kafra kyɛ na ɛyɛ sɛ wo TV no kura nka wodum no because adeɛ asɔfoɔ no ɛyɛ no wɔ TV no so no sɛ si quotation no so ma me biem kyɛ sɛ ahomte wɔse na ɛfiri berɛ a yɛgyae ɔsoro hema no gyina hɔ enti meka kyerɛ wo sɛ ɛfiri sɛ mogya abosomsom akyiridie no ɛne na Ghana yɛbrɛ no hey nana I'm telling you woyɛ akɔ ne twa butu o because yɛ maame kyerɛ wadeɛ yɛwɔ ha ne yɛhyɛ Kwame Nkrumah akɔfa akanka nyame baeɛ meboa good akɔfa akanka nyame baeɛ maame emie sɛ yi mu kakra ɛnyɛ kankan mo sɛ mo sɛ na mo kan nyame sɛ na mo ka no wɔyɛ nyame bi ɔyɛ kan mo frɛ ne kanka nyame sɛ wote aseɛ aha mo sɛ wɔyɛ bosom ɛna odi Ghana nya wote aseɛ ɛnɛ hwɛ nsɔhwɛ ne wɔ awa yɛ kom ɛwɔ Ghana so wɔn sɛ efiri berɛ a yɛgyae ɔsoro hema no aduhwam hyeɛ ɛne ahwɛsɛ hwie no nneɛma nyinaa bɔ yɛn ɛna afra no ɛkɔm awie yɛn yi afra no ɛkɔm awie yɛn ɛna ɛnɛ Ghana ayɛ dene no ɛnɛ Ghana ayɛ dene to the extent sɛ even asɔfoɔ koraa ɛyɛ sikaduro wote aseɛ asɔfoɔ ɛbɛka nkwagye sɛm ma nipa sakyerɛ firi ne bɔne mu no yɛnim yɛ ɛyɛ fa sika ɔyere kyɛ sɛ business ɛna moyɛ so ba sɛ nipa bɛka nkwagye sɛm na nipa bɛka yɛkyi akɔ yɛkyi back no ɛne deɛ yɛnyɛ kyɛ sɛ mu am yɛhu sɛ abosonsom ɛnyɛ na nkasa bio obi ɛyare na ɔkɔ kɔnfoɔ hɔ na kɔnfoɔ timi ti ahaban ma no na ɔkɔyɛ na ne ho tɔ no wote asɔn dɛm wakɔndɛm kyɛ sɛ wasɛ nipa dwene sɛ wokɔ kɔnfoɔ hɔ a ɛyɛ bɔne nti ɔdɛm asɔre dɛm wɔ saa na wawu ɔtɔ ayi wonim ɛnɛ yɛwɔ breakthrough oil yɛwɔ sika oil wɔ hɔ yɛwɔ spiritual one kyɛ sɛ oil no wokeka a ɛboro 30 ebiara boɔ nso nko na wɔn mu nyinaa nso mo kyɛke why not sɛ wotumi kyɛke hu sɛ obi kɔ kɔnfoɔ hɔ na ɔkɔtwa odwai anaa akokɔ de akɔpɛ ne yɛdi na ka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ na mmom breakthrough oil no hwan ne wareba no ɛna ɛbɛboa nipa no deɛ how sɛ metumi kyɛke wotumi kyɛke hu sɛ adeɛ wei a woyɛ no wei nya deɛ a ɛwɔ sɛ me nso metumi nya daagye ɛhwɛ ne wei nyinaa na mede bɔ mo kwan adu enti sɛ nana yɛnyɛ dan ɔman no ɛnyɛ dan nyɛ nipa ɔman deɛ wɔ sɛ ɔman no yɛnsa nkɔ yɛkyi yɛnkɔ yɛkyere he kagye tia yɛmubu kagye tia dan ne mu yɛnsa nkɔfa atɛkyɛ no bɛsi wɔ anaa mu deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ yɛnsua tete yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ ɛno na ɛbɛboa yɛn enti tete amammerɛ ne amanneɛ no ebi ne deɛ he ebi ne sɛ sɛbe yɛbɛma justice ayɛ adwuma yɛbɛma nipa hu sɛ abosonsom ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ bɔne na mmom ɛna no na mehwɛ TV na nkurɔfoɔ bi ka sɛ nka yɛma akɔnfoɔ kwae ne nka ɛduru sɛ yɛto aba wie a yɛkɔ sua parliamentfoɔ hɔ ɛkɔ sua sɛ dɛn no na nka yɛmfa kɔsua ne nsa nkɔ gyina hɔ nkɔ gyina hɔ nana asɛm a woka deɛ nka mehia no court menyi ni sɛ nkasa bi ɔman yɛbɛbɔ fam because wode san wo ho sɛ sɛ meyɛ wei a sɛ nda nsie wosuro wonyɛ wote aseɛ but ɛsiane sɛ yɛde buku no ato wɔ nti no yɛde di bɔne sɔda sɛ wote aseɛ ba ne wɔka mete wɔ menyɛ politics meni party anaasɛ bi asoma meka no nyɛ politics na meyɛ ne ha mepamokyɛw Ghanafoɔ because meyɛ justice enti yɛmu nkɔmpɔn ɛnkɔ yɛkyi sɛ the Bible no ka no wɔse firi sɛ yɛgyaeɛ no ɔsoro hema na hwiesa no wote aseɛ ɛna ama yɛ nneɛma nyinaa abɔ yɛn ama yɛ sɔfa ɛkɔm enti sɛbe kafra kyɛ deɛ wɔtie bibia no ɔtie saa quotation bɛhu asoma meka no I'm talking to the point yɛde awurade ase me last quotation menwie mepatɔ me test line no 0543 596070 0543
596070 me pacha also betimi ateste na ya kenkan ni ayi ano e de ama ho dia mema misa no ebi ana eho adwen na about also betimi aba bibisa ya dase okay yenhwe John chapter 14 23 to 24 John chapter 4 John chapter 4 yeah verse number 23 to 24 John 4:23 to 24 One fan champion ade ni susasa no a e ba sa na ate afaso John chapter number 4 verse 23 to 24 yeah was na bra no reba na edu sa no kura sorry for be sorry eja no honhom ne no krem na one na so ne sa no ana eja no rehwe 24 onyankopon ya honhom na one na so no asasa oso no honhom ne no krem that's it Bible am ehun se nyankopon ya honhom eboa okay ye wo munie se nyankopon ya honhom dia minum ye nu nyina mu sese a kristofo me ye kristoni because aduma me ye no me ye ni nyame di mu ti me ye kristoni but then say me she betakari ni shirenti ana hu ni say e ba point we me bawo wo ye aduma papa nti ye kristoni yes okay na obi a wonu so ye bibi ana so obi ye bibi pankwa no e che so ye kristoni ana da bi o me kire wo say me abosomo sem na me kan ne nka so ye kristoni sa me ye kristoni da bi o because tie me kristoni nkwa na obekọ heaven oh dabi abrabo pa obebo e wo wi ase no me ye aduma penti me sum nyame okay me ye aduma pa sorry Matias na de o mu ni say na me ka akosi say sabe obi e wo ho sesi e so what you say e san say on kwa sorry na sa wonyi ni tifie kura na onimi say sabe onya nipa so what you say good but ebia subampa bia wo bo na abrabo pa bia wo bo no eso do bo ade no so nyankopon ani o se nyon no be se me se awurade no ene yo bo nyina da ko so ahene mu what you say enti na mpese mi aganafo ehu ni se e wo se adure time a ye ma anipa ehu no kre okay nanai medase watchem kakra se onyankopon ye honhom no ti so onyankopon ye honhom dia ene sa na bosom fie honhom aye honhom obi ene wo betima hu bosom physical da oboa never na wo ti suman no wo hunu bosom no da ni hu ni da because you're straight enti wotime du ani hunu bosom sa bosom onie bosom asebase we kokko ano etuntu wotime du ni hu bi da obi a wo so ye konfo obi a wo ka no kra bi antimi nka chem so asoma me kan eye nkontompo because bosom na wo kom no ne kasa na wote na obeka kire wo but onhu nanimu da hey nana kan you I'm telling you obi a spirit where once asabe obi kasa asofo kasa o se nyame ka kire me say nyame kasa kire me say what you say sana konfo so ne bosom ne kasa kire no because bosom no spirit and o kasa no wate enti untimi bosom no untimi fra man from say kim never obi aka bia waboa obi be ka kire wo say betena ka kire wo say ofra bosom abosom ba no so sorry bosom be siwo Kenya ofa sinihu be ka kire wo hwe ba bia ye kwashi abosom dam ne ho ye hia dam o bosom no o ye spirit enti mo asesi ero kasa wote sabe o frɛ nyame a ɔte no ba bia no o flala ɔte no ba bia sana bosom tie wow beti asesi a mi bosom betimi aka mi bia kyerɛ me what you say ay spirit ani ene ne nam se de nyankopon ye spirit no sana bosom tie eni so betimi ka kyerɛ wo se bosom mabubu bosom mayesi amasa ho ne de mentimi nkyerɛ mu nkwakiri na me ka kyerɛ wo se anya nkontompo obi antimi mubu bosom enhye bosom da never entina nei se ba bosom fie enkuaba na egugugu ho no enna ya bosom na na sa bosom ne tehen bosom o ye spirit etu frɛ na no aba na enkuaba na egu ho no
oh media me bosomo akuaba ni wontimi hu obi bosomo akuaba si wo ntimi nkyira ho o me ka sa akuaba sa ye wo mo wo sembo bi a status bi a nsisi ya me ka wo so wotimase because wo ba me ho na akuaba bi ani wo nti wo me hu obi dia me dia ebi ni wo na me hu obi dia me ntimi nka ho asem enti wo dia na wo te ho no eye bosomo ana bosombrafo me se me komsuma ambrafo okay justice must be done eno na me ye enya advert na me ye otie ni ye question na buza me na me yi ano na ya desua okay because ye mu bebre ho a ya te se bosom ye nim difference between bosom ne brafo ene na ma kire wo no ye mu sa sem bi se ye wa Ghana ha wo ti ase Nyankopon kro boss ro bo asase no wo ti se wotimi kwagina nsu asimasim ene nsu yi ababa ye da ebi nsi da wa hu bi da quotation be from Genesis to Revelation quotation be na wo ti se Nyankopon na tete adifo no amo abakro no etimi ni nso ekọ challenge ye ebi ni ho but ye hwe ne Ghana ye koso na Ghana ha na na tie wo se sofo bi akọjira nso bi ne nso ne challenge ana oh mi hu bi da bia bare mama kwamu se sabe yade ebo eba de bi mfa wufi a opani se onfa ho ebo fa wufi e dia ene na opa no oduro na Matias ye me pacho na nei se ye ka se aduru a anasa haban a eye konfo nko na so ote haban ana nipa be na se ote haban me da se onipa bia timiti haban na haban a yete no sebe ye nti haban kwa onipa bia ye wonipa bi oba wi ase na Nyankopon de ade na kye na dansa no oba ono onye konfo ono onye ebisadi ni pato edunsini abosomsom ko na haban sonko enti na medi ka se but ade bia eye papa ye boni bia de haban na eye enti obi o a oye dunsini oteten haban owo kokwaduro owo yefunkika duro owo twere duro but no onye konfo sofu sesi a wo ho sesi ai no ebi a onim haban mienu miensa enan obetimi di abo nipa eno kire sa wo ye konfo enti haban do bia betimi ate na mom no before then so obeti haban na mu odu na omu odu ode e ho mu odu se o so te se sister bia me su masem na American okay me ka se bia go bi o wa obeba no ye ba wonu kra na sa de ni kuta no dada na onimu nuro enti Nyankopon na de ma no wote ase enti so ya ni mu odu no ode ye okay enti ni omka se bi so obi atete ha bi anhawa bi a wo ani owo ani ya wote ase sa na tie enti habai tie nya konfon kwa na timiti habai wow ebi o na wo waduma chede ye dada wo de ye habai tete de wo sofu bi wo ha se ya mi mo obi din nyakoka se mdina kwotena TV so no odibo suma chi pen ena obehu obeso ohun Kristo ena wajai okay san habai na onim fu da odibo sum na chi no ye musa se ya ohunu wa abosomfie no ena odi adwuma wa sondem eno okonya sa nim de refra abosomfie mo enso de abetra so dem ya sole wo wodi pa wa Ghana wodi ase etin habai di mana sole ma obi ko no o problema ena sofo nyina dani bia ya adwuma ye Bible ma hefa ne etu dua hefa quotation be ya but Bible nso bia bo firi Bible mu onyame na di ka bo dua wodi ase but ene no mo agi adwuma ni nyina mo dani nua na nei baby o kasa fa me ma nkasa nkwa chiri me nchallenge ode me na me ti show no so but ade ba ko ese ye hu ne se comfort me dani dua na so point me anane dua na me hu sa asofo kro ne dwumadi a wodi adentira dia ubi same me bisa me ano adentira same ya sofo na me di for dia me kuta sunsum mo enti se me kuta sunsum dia ni ade sunsum ha obi ane ade sunsum adum obi a bi ohun kwa same de me sunsum eyi sa sunsum kro ne firi ho enti ene empenti me black same de anye na me de me empenti oh me nkasa wo aye nkomo ne yedi ana nkomo so na de nkomo ba enti ma mu mpenti se ye de ne nye so what you say hwe prof ma me kire wade ye mpa na se wa sole baby ebi a wo yare pa serious tade ne kuta na che obeba sore na ebi ana
ahwade ni ntimi nuru wo se beje no but ebi a wa preach akire say ukọ konfo ho a unya nkwaje nti obeda so ndem ho saa na nsape no wafi no phone no de awu but ebi anka otimi kọ konfo no a ana obi otiti nuru ho a nka bi obetimi ahwe na ma ne ho atom na oto wo yire no osra na onum bi na command diabetes so what you say ya bo obi dua oda baabi but na busuafo am yan say no ya se bosonsom ye ntimi nkobosom ho kra na makopem na nsape no wawu no wode na genso a so what you say adu the time wo say nipa hu say abrabo bi a wo bobia no wo hia direction any protection ewiase abrabo bi a wo bo no na wo say wo hia direction na wo hia protection say sanoma we kwatiwa direction and protection. I'm telling you. So for ho na obekọ na so for na obekọ so for papa. Dada they also for papa they also for body. Oh yeah. Papa ne dey na bone so ne dey. Oh. Me ba wa so na beton wa yire mami a masa I'll condemn you. Oh yeah. I know they are fat 20. Me ba na me ba ntro me. Wo dey me ba me ka besi so. Wo ti ase. Hwai wo dey yenhwe TV so. Wo TV wo dey mo hwe. Wo dey namre mu pa hwan na kan kwagye asem. Se ye pa asofo 100 wo Ghana. Emu 98 eye businesses. Yen kan kwagye sam mani pa nsakira. E ma me nya dwen nsakira se o. Me sakira. Ma hu se ni nye. Eye advert. Eni eye business na mo omo ye. Mon kan kwagye sem nipa nsakira firi ye boni mu. Nana enkwagye asem no ene de hen. Ah, we yourself na obuza me kwagye asem ene say. Da bi o na o say. Sofu bi ton oye mo obi a. Wo condemn no. We ye wa say, ye wa na obi be sofu bi wa Ghana ka say sofu papa bi e ni Ghana ha. Wonte da. Eno yo no na opinion. Mo me pa to me de nkrato aba me ba e beto aso. Ya me shira. Are you ready? Wind it up, wind it up, wind it up. Yes, Emrana son. Wasi ubeti awuso. Shake your waist. Ejebo. Ejana bedu. Awuso jumedia. Ye free naka krei. Achinchiri. Akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi edi asa. Awuso mani ye fe. Emrana so say kwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be shiemu ewo kumase. Ye be hwe who is who. Sabrina. Onso ubeti mi avotu. Na odi ama favorite contestant. Why ene bedi kunim? Why aye Kumawood TV. The Ebra live. Miminda way and miminda bia. Ewo a WhatsApp ahojo at Tinga Junction. Kumase baby a Kumawood TV wono. Anumre no sia pepepe na red carpet na chance. No so na audience ni na trance. 8 p.m. na nwotwe pepepe. E di dwumade na ahyehye so. Eye free. Eno ti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Bobodi asa oba vote for Google Play Store. Download Kumawood Multimedia. And I say but awuso keke. Na follow instructions no. Na vote my favorite contestant. Wey aya Wobati awuso. Wasi shake your waist. Sponsored by Wobati Agombia capsules. And Asempa Heba Misha. Supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation, and a PSCA collection. Wasi Wobati awuso. Shake your waist. Ebeye butu. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone.
Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Nana and Kibosiako and Oheno Epidicasi. I had a spiritual hot seat. I will come out TV so. The patch of all sounds for her. I will YouTube direct. I was some Dakus TV. What about YouTube? Be I was some Dakus TV. No, but what do I say? Over subscribe on my end. Who we are like it. Nasha, who shall we are? I have a body and a comment. Oh, now a radina coupon of the 2 minutes so extra. Meaning some yamma. Azigi don zigi. Ewo di asomo hwe me pa Yankopon Shamo ono oyere amepemfoma ne mpanimfo amenemo nyame ense obibia me pa cho nana obi enkrofo de text message ni bebre aba entimenya adaje na kenkan na nyanu bi o a entantam kwaso yi when do odi kare ba o se major I like the way you dress me pa cho me dance Yankopon Shamo program no na yi no atare a me hye no me dance pa Ose Kumawood TV, you are the world #1 from Razak, Libya. Yankupon Shapa. Say Kumawood TV and world #1. Also from Bans, watching from Morocco. I would like to thank you for educating people from things that is hidden. Keep it on this. Keep it. It's a good job. Mr. Bans. Onyankopon Shra medase so hey. When you see a friend of Richard from Mankasim, God bless you for your work done. Medase. Nana has said it all. We must go back for our own faith and religion. Nana also akanina say a ko yachi. Na yadi ejidie ya wo yansumo no eye adwuma. Richard na de bae. And when so was it Nana is telling the truth. God bless him. Nana Yabu Abaso. When you say, please, is your spiritual man believe all what is written in the Bible, in the Holy Bible, from Francis? Nana also me say, the awo kan nyina wuji tum. Miji tum pa. That did say. The awo Bible no ye enokre. Enokre pa. Okay. And ya over me pa Mr. Francis also wuji tum. When so say, please, my name is Mike at Atebubu. Let him explain 1 Samuel chapter 15 verse 23. Or say me 1 Samuel chapter 15 verse number 23. Okay. So what me go to Bible? Chemu dia. Ono so di bia banti. We are back in kind. Okay. When say well done for your work. Well done for your work. I appreciate. Please, I need your WhatsApp number from Tete. The patron WhatsApp number here 0543 596070 0543 596070. Me patron screen that's here. WhatsApp line no at the home. Also bet me at the day afaso aba. Me nim sana na WhatsApp line na open. Samejo de so na open. The weird ni nyina betu dwa at the amount. Nana baby edro me patron for number to dwa. No, the number, my WhatsApp number is 0241 0241 20 41 24. And here my WhatsApp number. Me say 0241 24. Sorry, 0241 20 0241 20 41 24. And 0244 95 40 10 number about my friend message no. Me patron na ntwibo si akọ number eno no. Nana me patron me saba so bi. Okay. Say ya ka so bi ye konfo a. Konfo otimiti haban what the catch him. Na eba sunsum dwuma se bi a menka ne se obi ti abrochire. Wa ye adwuma nkoso. Wa bibi enye yi eho ebi a no ntimi sende aduro nkoma no. Enti eba bibi saa no a akommo no ana akomfosem no edi adwuma na abetimi aye. Edi ama sa nipa no. Yo me da say. Am say ene technology nti no utimi sende bibia.
Utimi de aduro ko. Eko. Okay. Sɛ bibisa ɛwɔ hɔ a onipa no ɛbɛka ne ha wakyerɛ wo. Na wahwɛ mu ahu baabi a sources no efiri. Na wahu ɛho akwae a obetimi de ama nipa korɔ. Okay. Ɛdi so obi sa wɔ saa obi wɔ saa problem na ɔfrɛ me a na wɔka kyerɛ me a me ahwɛ mu baabi a problem no wɔ no na ma kyerɛ no ansa na yɛhu kwa yɛbɛfa so a ɛdi ahotɔ bɛba sɛ basa nipa no aduro na wɔsɛ yɛ send man a ɛbɛ send de akɔma no ama na yusu ama hotaba. Okay. That's it. Na sɛ in case obi hia wo a awo no nso no ɛyɛ suma no na ɛma wo ana haban ɛne ɛde yɛ saa nyuma no. Oh no kure wo ni. Because the American is ana sɛ obi sim de bi wo sunsum wo pa awo abramede mɛma sunsum no anyinsa ana sɛ mɛma sunsum na ma awo me pato no ɛyɛ real. Okay. I'm say we are so obiara no otimi ye but me hu se sunsum timi nyinsen oba na de wom ni say me say oba na wo sa problem ni bia opani awo problem no eye no ma bebre one obi wo ho ana o yare wo ne yam so what you say eno wo ho obi wo nso ne nipa no kra ne kra na kuta no ne mpese wo be wo adentra mo because kra bi wo ho a on pefi so wo hwe a omo ya na omo kwo a yesi net a chechire enkwala no saa nipa no so oni bi ofie a ya hwe ne life say the city on pefin enkwala na wo mo hye ayimo no net mu no yes omo life eda sonko enti saa nipa bi saa no se nyame anya na dom pa ya na wo ho odin because kra no empese akola no beba no be toilet egu nu so na so obe fefe so ti ase but won hwe ye a obi ko akohye sunsun two ena bi won so na eye sunsun mu asem na ebi a wawode no sabe ya nomfo yi apade bi dia ya wode a ene ye bema ye de begya bosom no na bosom no aye sunsun mu die no honam afam ne de adura ma sanete okay nanai ebi anu obi hwe wabroche baabi adura bi anu obi hwe wabroche esi ai na ohia nanantwi bosi akomoa iso ye sunsun ni pa wa ye adwuma nkoso na nkrata asem ni bibia giegu saa nipa wei ebefre wo a emua be na obetime de bosom na boa no oh me da se de wo mu nyina no se me gidie ewo papa na me di na kiri mu no nim sa de bia no a wontimi nye papa ben ya bosom no tawati ase okay enti sa obi wa saa problem no a ni nyina so de betum anim na one entina mbi ka se ewi ase abrabo bi a wo bobi ensa wonya direction ni protection enne enipa di nyansa kwai agi nipa di because abroche do obi anim se nkrata asem e problem enti nipa ne be no be ya kwai ebi a mebo nkrata asem bi no agi usika adi but at the end of the day se bi a wo sa direction no a o na na bi am pese me koye we yo nipa si maji so bebo am ebi a so obetimi ana ye nkontompo no obagi misika ye behu abo wamane o ebeboa emwa watwe ho afiri ho enti se wo bobra na wo saa noma ya mekan a etima wo noma de ekoso nti obi wo saa problem na ofre me a inim se nyame nti ebia be ye fine na nantwi bosi akọ na akasa yi na me ba bebi sa na bombo ba akọ na ma hwade na ya ne ase asofo bi ba mo ho ebe di suman e de koya asore na no kre etisa pa but me ntimi fo obi adi ntuga me kasa fo bi tu obi di tu e wo mu bebre asofo ni free aso dem ebe di suman free mo ho e de koya asore o no kre esida na adentina answer sasuma me bi sai ayade a mate na ebinom so keka se obi resaguma sum se mimisa sa asemi entina me bi sa we oh se asofo no be di suma afiri mo ho a omo wi ano ma sa be gina fidie so se di mo atem ade entina mo de mo suma ma asofo no mo ye mo sa opani eno na me kire wo se wo hwe a ye se konfo se be wote se wo hene na unhu se konfo ekotena baabi aye no ho advert ebi si da never entina wo tweme ana me maye no aye dine no because obi tiwa obi asabi na ni afi bia no obehwe wo kasa ne nu se bia asema konfo yi kan no kwasem na memfa ne se bia wo village na wo ya adwuma no na obi aba
ajo bi kan ye modern mo kakra na de to nti nipa ne ba na office obenya 1 cd bi de ama wa o kan ya won so wade no ntimi mfa nkwati na wo de ama no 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 abenya ho mfa so but obaba ya mamre ne amane bi ade ama wo at the end of the day no asa ba gina so asa asewo obemwa ya we se me kono man kase ya minya de wo se minya na mo so wate ase that's mo kasa no mo so ni asofo na ye business enya business ni ye opani na me ntwa no me meti yi me se na me bre edi edam so no so ba obi aba me ntia me ntimi nya bibia nti na fa abosom no fa dom me say mo na me de abo ya na me sa no ya akwan se na me koyi me sa kwotwe ogu me kwa yewu because ma nyawu a me nyu obi ama ne ma ti me yewu na seska ba na ma bre obi adi wonyi ni sa me ye kromfo ba wo ye kromfo pani da bi minya kromfo pani sa wa ma ka me fa ma me bo wa ma me fa ma me to me nya advert shop bi mira me wo ena wiase nso sabe asoma me kan wo nyu so me kan ye pefe ene ye se akom nya dai enye eni se sofo ni ba won nchen a okokan na enya me momu na wo bla bu mi o bosom ni momu na wo ya amane ne dia ma no enti bosom se fade ne ma na I don't have any right to me fama me base ne say me argument ne say yeah bosom ne say fama no yeah ena say ni pana gina bosom na nim say bosom ka say me ko akoyewu me ko twogu me ko di watem ansa na o ka say sofo bia to oyira yeah wo kromfo enu tina wo da bi o me bi sa asem okay wona ya sa ne ma ne nyina kutakuta tumi ena fa kase no anso o se bi sa o se ebi mu ba mo ho o se ane ena ma sa di oni mu na se na se me jibusu ya me ko di watem di obosu na tem mi wie na se dom ba kakra menya no esem di be ebi be ye de amane ne amamre me de ba atwom waje wonyi ni so na ahye matima me bokro no enya kro no na wo bo ti o anwu se aduma na wo ye no sabe ope na woni hu akande sa wate ase aduma na ope but woni hu akande a obetimi dia de aye enu abaji suma no me ko bo amena me muwa e sa na tie enya kro no na me ne wo bo sabe de bitumi nu abaji afiri bo so bo me wo ma betumi na me so me better say business intina mbae ana so atemase yesa me so me nko enu tina me se me nya biem na me mfa nkonko ye anya ya abaye ne hia me no di ase enti nana sese so obi afro sese ya nana ntwi won sama aka na kama koma pa me hunu se bosom so ye sunsum se de okotu bible ya yeah so nyame ye sunsum de abosom so ye sunsum ade ye sunsum mi nje sunsum bi nana me pa cha wasama kama koma me pesa nka betu bosom ne bi sa nipa na oba abema na o ma no sa ubetu sa wo de kwaya asore ana o betu de akwaya asore o dabi na wasa be gumani mu ase o dabi na sanu na sabe ewiase nipa ade atwe ade sa na wo kɔ wanim ahu mistakes woti na meche no na wo hu mistakes enti ma hu se sa no ma na ateto no na omo ye no na moa eno na ma ni akɔ asabe asofo ni binom no anya din a enne na omo se di gu ya ni mu ase no enti mi de me mfama duro ni mawo simple tetia okay nana obi text message ni bi aba but say if they did not see the gods how do they identify their names from Seth Sahijaboso and then Sahijaboso proso hey nkro Ghana o wase mo hunu anyame no ana aboso mo onfo ni ho no na de na otimi kire se we ya aboso asomasi we ya aboso asomasi oh asoma o kan mu nya no ne se eti se nipa bia e wo e ma odi so odi kofi obi di yaw obi di kwabena sa na tie so what ya say sunsum ni anya ba wo so a ono na kire wo de ode okay what ya say ono o tire ne din yes okay sa na tie me da say when so say a friend Isaac from Libya or say oyadana na pa me da say when so please let him explain this just from the Bible to all your cherished viewers. Jeremiah chapter 10 verse number 8. Okay, say me monchrim. I think so being so the Bible we buy. Yeah. Jeremiah chapter 10 verse number 8. Jeremiah chapter 10
verse number 8. Openi adeba ye make nka wo de no why. Na na betrem sesi ya. Jeremiah 10 verse 8. Okay, what's it? Na wo nyina ya jimfo ene nkwasiafo awoni nkyerɛkyerɛ eye dua. Wo de santi ase bi anim sawo. Menim de openi person ko kyerɛ. Ose onyankopɔn atiasefo ne enyame atifi asɛm no no. And a particular verse no a ode bae no. I say it doesn't mean anything. Say sanko kan o kan free so dia. Say ono no. Anything I make say from Genesis to Revelation we nim obi obetimi akaya kosie. Sa wote ase. Se ka sie ko tu Bible no dia. Se ono me bi ko tu ye no ono so ko tu abedi atem. Sa wote ase. Yeah, o ko tu abedi atem. Because we hu say baby a me kan fa ye no. Eye sabe no kure na me ye da me kan. Nti ono so ko tu bi abedi atem but me fa ho opani media me no kure na me kan. E be say me kire say nia me ye bia no e kan nyame dwuma ho. Tia. Okay, obi so de 1 Samuel chapter 15 verse number 23 by. Na no man timi ankenkan timi take opportunity we na. Okay. Yes anim. What say 1 Samuel chapter 15 verse 23. What say na tuatia te say wakọ abisa. Na so de te say emumuye ane ahoni nsom. Esa so apo awurade asem nti. Ono nso apo afri ahenie no so. Ebisa ne mu de an nana onya no wo de me nyia no ma wo sa wan kire ba se wo aka ebisa na ne de an ebisa be na o kan wasem ene nana o na de ba ye me pa jo me je nkrato aba onya me sha. Are you ready? Wind it up, wind it up, wind it up. Yes, Embrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejanenya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka krei. Achinchiri akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutibidu omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Embrana so say akwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be hyiemu ewo Kumasi. Ye be hwe who is who. Sabi Rena. Onso betimi avotu. Na odi ama favorite contestant. Why anybody kunim? Why aye Kumawood TV. The Ebrew live. Miminda way and miminda bia. Ewo awards pop. Ahojo Atinga Junction. Kumasi baby a Kumawood TV wano. And you mre no sia pepepe. Na red carpet na shase. Na so na audience ni na trance. 8 p.m. Na ngotwe pepepe. E di dwumade na ahyehye so. Eye free. And ti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Babode asa oba vote for Google Play Store. Download Kumawood Multimedia. And I said, but I was keke. Na follow instructions no. Na vote my favorite contestant. Way aya Wobati Awoswo. Was it Shake Your Waist? Sponsored by Wobati Agombia Capsules. And Asempa Heba Misha. Supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation, and a PSCA Collection. Was it Wobati Awoswo? Shake Your Waist. Ebeye butu. Nana, no obi ka se. Asode te se wakọ abisa. Na abisa no. Mimi no se abisa. Ade abisa. E ka se abisa de se wo mbebiri. Ebi de se obi bia yara na wo hu. Obetimi akọ ho abisa. Obi yare, obi wu na wo nte ase a otimi kọ ho abisa. Ndi za wo ka se abisa de a. Asem no kan no. Eni anya no bi a betimi da ma. Okay. Enti abrante obisa ye next time no. Ya specify. Abisa kro na wo ka ho asem no. Me pa to me da ase. Baby adre bi ana o hia mejo emoa. Ebi ana bibi how. Se sunsum sam ohane amane oti abroto ye bibi ankoso. Onkrata asem aduane abedi mpaye de ama wo. Woda na obi no obeda. Oto ayento ohane abebrese. Wumpe sunsum ne nanante.
Upe sunsum de na yɛ adwuma. Ama osi kasa nso atimi akɔyie. Upe sunsum ama na bɔ ho ban. Amoa bɛ na ahwɛ at as far as so. Se bibi hawa. Me pacho obakɔ medjo aso yɛ. Medjo atu ne ho asi wɔ sɛ wɔboa nipa. Sɛ yɛ haban, sɛ yɛ honhom, ana sunsum. Je medjo number. Emu bia onya bia from sa line we na medjo also bɛboa wo. 0553 011 926 0553 011 926 for hobby or that should be ano sa line no na medjo bejo so na ono bekasa na bibia so wo hia bia beko yi enso di amaw na mami mi so asem quick one say obi anya konfo ana say obi nya sofo wo pesunsum no de abon ho bra wo pesunsum obi o pesu otu bosom ade bon ho ban na sa kwa no so obi ba wo nche a wo betuma abo ande me de be ma wo ande o de be ma sa no so de ko bon ho ban wo say ya nkam ande jam ka say abrabo bi a wo be so onya protection and direction okay ebi ana pe bosom obi ana dwuma ebi ana pe bosom de abo ho ban o pe bosom de abo bra o pe bosom de aye wo business bi me patron na nantwi oho obesa de line na tudwa se me bia me phone line no 0200 603 0200 603 602 me patron bi abetumi abaso bi e kwa se doctor na matras ya pe ma pa me pe hello Opa ni kase wo diri ba bi akase free na be ba so be ma to se kase free kuma se kwa mo me pa cho me da se yan kasai yo me pa cho program na mania ko pa do nse ya no ya kwe nyam so me ya bo so na yen so kan no na ye dia na ye so me ya bo ma sana bo ko ndi yes you nyam ti afie ti mo di da ma se mo de group da ya ba e no ai dinyo na nso mata ma de say they said I'm say opinion na fi yi so then say there was difference between abotonson and nyakso ya ka say nyameso mo a and say oka bible mo kane no na ya Israel for nyameso na expect afet abotonson and this all go to Bible must what ya what say Jacob the edumu bi ho no the abata na omoku na omoboso afode the kane no so what Genesis wo kwesi numbers ya na ya so na kwet abotonson omayentia ye say abotonson no ewo ne fa ba bi na ye wunya ne so no nso ba bi ana na ye fuku ni no ono wan ka so nyame bi na wo di se nyame wo jini ba so opa ne beda se pa hello opa no mure modu hello good evening sir we dey ne ba bi akasa pre yeah it's very generous because that's what Tade, me pacho me tio. Yo, edana na tupa buja kadana shi. Ya no mani feel bi kan ye ho se no. Na go from ma data. Because no broni kala na no no kala. I didn't know you ma de na o ku ma de ye here nya correct. Enya correct an ke dia. No clay, as no more Canada, many because I know they just ask the way I saw a win and Kameko. Hello. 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 Natasha, your friend me Lucy, me say she is Master Abepo. Master Abepo, Lucy. Natasha, me bomb about the pani, a year, a Jumaka, 1 year.
Medasi. Na me ka so ma send this and say. Me yonku bi o se oye bosom ba ye koje no wo bosom ho no. Na o mini ye no. O se na me di ho so pese wo kom. Eno no ye betnya ya ma suman etinye sane wo ne so. Obi a akom eni ni so saa no. E betnya ba saa. Na na obi sa o. Oye bejina anase ye koje ni fi bosom fie. Anna na ni akom no ho. So pese o kom. Ti no obetu ya ho ade ama suman atena no so ana. The woman say akoma nkasa na enko de mame na akoma nkasa no eba hello open nkasa we dey ba bi akasa pre ana tata fi nyata no do nyata no so nyata no so okay me pa to dey no na ya na me amiyaw aja me yaw yan kasa den Jadi, I papa oke, Ejami ya me pa chot no ni ankasa no na ejire te do so why. Okay. Hello. Open nkasa ya pa chot obre ni nti an contentem. Okay, from Francis. Mo. Because I free double. Me pa chot me da se yan koi. No, the amount can the pa Maya the program Kumawood. The amount person can say, Babu Amaya say, or say Aboson some young Quatiasem. And so no, me said that text in a message manager, me so the Bible can it is the Bible can or Gidi. Now, catch me say Aboson some young Quatiasema. And the old canoe or chimney and comic as well chimney and what you pa. One trim or quite best, sir. So, dear Radidi, and now 1 year Radini. Oh, hello. Sorry. Upon the castle, or dinner, maybe I can say. I told my face. I find so stand off. Medasi. Pato me bo ma basu ni moduma mo ye na me so ato tem bia me hwe mu program no na me pesi me question pesi me bisa what the chain ni say Bible say abososom eyem kwase ase na ono so si wo je Bible no so di nti sen obetni mu afame ye hu say ono so the Bible ni the Bible so cassette ya abosonson no nti abosonson ni Kristo son no so ye be pa na wo mu a ye betimi hu se we Bible ni say abosonson ni ye pasa so ono so say what the Bible di ono so ye comfort out some boso nti won tire ho ni mu yie ma ya nti ase ye be pa to me da se na wasumu a what's the difference between the what abosonsom and hello? Me pacho di any baby akase free. Francis, my son, but I'm saying no person. Me ma ono akasa chemu kwan me peso chemu. Okay. Uja me capture ni so say abosonsom yam kwasi asem. E no no so. Hello. The family call me Fluffy Body, Sayu Body, what's enough? You, Madam, I say, I remember Boma Basso. Now, Papa, what a telephone. What a telephone, and person can say. One, as some can't fire ye, as of a phone will say, or can't fast or phone will say, or Modi Giscano. And a crop, what they are Bona Basso. Minyabo sunsun ni dia ba me bona ba so ho ne kwesa asofo ne no omo kan kwanje asemu business no mo ya no asondem na mpese masema tosu mi nu am pese me kan se ye wo abo sunsun na e wo bi otete ha ban omo mi nu no mpese o che business e wo mu ma me da mo ase me da ase pa ya me shra ba kwaku em sa abo sunsun ne ha ban tie ne de wadi ka chem dada ye wodun sini o tie ha ban e ne o konfo kom ne bosom ba o nyina so bi atimiti abai hello abana kase o dire ba bi akase free me kase free aboaso ye frame ai kopi same
Brasa me yankasa. Hello. Obani yankasa. Na me kase mi bisa ai nana obi a sebe obobo a me kan se ne nemo bu pen no. Obi ti ma hwe no ama no ho ato no. Nana wasumo. Anya den. Habai. Me pa cho so anya den habai o de behwe wo. Hello. Hello. Oh, what do you mean, so? Abu from Bamefano. Hello. Hello. Our man is why through. Obedience, so I know be a hello. Hello. Open the case, or dinner, baby, I can say free. You're from say. I can't make a better. I just African, say. Hello. Open meet you. Hello, Aja. Me pacho meet you, Kasa. But I don't want to show me a kung fu. I saw Ponosia come for. I come for it. I don't know where I come for it. I come and come on. You don't find come. Now, I'm ready. Nobody had the hello. Yeah, good evening, sir. Good evening, sir. Yes, sir, Mr. Eric Cantona, I'm a free one fee in Badoma East, Bravo. Mr. Eric Cantona, me pacho Manchester United player na. Adabi, Manchester, we play and one never. Oh, okay. Eric Cantona, me pacho yankoi. Well, yeah, Nana, me pacho me business say, and I abon so much yasumi or more. As compared to now, so from Kumana, so for Baba, more chinja, more Kumebe or radio, so next can we. Jody compare any apples and swab, and then as I say, almost some about we are celebrity, I attending a power, more bomb, more tickets. What a comparable, so if I found a more bomb, more tickets, so it's drink a craft. That's a someone will be saying, one can say you want. Hello? Hello? Hello. Hello. Me pacho ma me odi anybody akase free. Me pacho me na me frɛ ya bi say madam bia ya kɔgye no obosom wo so oni na ni je ho so pɛso okom. Ye betumi aya me suma e sane ne so no. Na nantwi a bomode a friend na ne number no. Ono no e konfo. Ya akom direction no do betu the amount. Ya fa ne number no. Me da say hello. Hello, Majo Majo. Yeah, no, Medofo. Me da say, me sorry na medu. Ya from say? Na medu. Na nadu. Na me kase fi tamos. Me da say. Me da say no program ya we dey abi be me dey pa. Me da say. Na kwada na me nya onfone ka se bi na nanchi. Na obi asemi ba se o ka ebusa nsi. Ebusa okwa kan se kura na ebusa. Ebusa ko bi se we pese ko hwe wa de na so ko hwe wa bla bu enu ye ebusa na me bi ti se abo so so ye pase se do fa de on ka de se ba Israel to ma se de Israel fo ya obi isa na se ye bo afode afode se jan de jan ye si jan de jan se mu se de ko no enya afode bo se nso ya abo so nje onam de ma agba me se e ke me to bi su ka se obi ye bi yare na so obi ye bi ko jini fi bo so nso na obaso okoma akwa de so okoma bo so je twitu yo tu ene de obi so ko peja ba se na asofo no aba no de no akoya akombo se obi ba wo no beje bo so na ya pam ana mejo ene no ne bo so no ko ubeti ni bo so na ka se jambe ko ye na ma ko yi de ka ni de ka se Wait there, answer questions in na. Hello. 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 Jumo fidi ere kakra why? Jumo fidi no. Hello. Me pacho odi ne baby akase free. Katra siri ni ya tere ko no kuma. Fidi Libya. Hey, Libya. Libya.
that's it. Open your kasa. Na ni bishaje je ya bosom suya kwa tasa abosom som ne Christo so ne mu de o he fa fa na o mo ba Ghana fam. Anu na dai. Abosom som ne Christo so ne mu de o he na o ba Ghana fam chesi. Okay, Christo so ne abosom som emu de na ama Ghana aboyi abo Ghana fam. Nana Christo so ne abosom som mu de na ama Ghana abo asesa. Oh, let's say Obi Adi Adan say Christo Sum na abo Ghana. Beda say nana the submission no. Hello. Hello. Beda podi ne be ka say friend. Me ba so Madeleine da me ka tapi man posita. Sister darling, yes I. Me ba so you. Sabi o so poji no mo di say ana wo di die wo Yankopon mu no. Sa na me di ka konfonso wo di die e wo mo so so no ni. Say, oh, Christo, I'm not sure, because I'm not so quiet. Hello. Hello, good evening. Good evening, sir. What's your name? Never be a catastrophe. That's when you are young, I'm a catastrophe. Mo, Milia, and Sutayan Quay. Because a day into me will be a whole one. So, what class of you? So, club of the hey, you're better than who wants them, you're better than I can drink when you're being ready. That's why the Korea and them that is the I know I saw them with the other officer, and I was some few now be saying. Hello. Hello. Good evening. Good evening, sir. Would you ever Yeah. Asante ni ukasema utakori. Sade, Mr. Asante Yankasa. Yo, mepese ibusase. Na ade ntina sisi ya no. Ya di bibia ya chenyi bibia mu. Abosonsom. Eno ani adane asole a yedi koi. Chanzu na adu aka ne tete na nanam tete ma ya no. Eno ani de fa di ma e word store. Entino nyama na chenyi kakra ba to won tiase abaka sedia. Yeah, abosonsom okwa bisa. Etegedo akoko for the same thing. Okay. Oh, I did say cinema biase. Na e ko enu wo Ghana, esremo a e pia mamre. Mr. Asante Yankopon sir, mamre ura. Musically good. In fact, hello. Obane kaze odi ne ba bia katepe. Let me back to the planet of Blair boy me free or boy. Mo afidie no ko from mame. Never join me that. Never join me busa convo ne say. Me person busa ne say. Isaiah 44 say mo kan say tifia say jabo som yan kwasi asem no. Waji tum say waji Bible di no kore. Ona no du enu say Onyankopon boye manu mapa. Say ni pa bia ense nyame gbonam. Na mi hu ablantie pa fe te se konfo ye otiwe pa wo ye wo shebo nsama ni monyam no ge mi hu bi da. Hello. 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 Opani kase odi. Hello. Anybody akase free. You mejo me chobe be. We kase free media. You na usu. Na usu. Librim. Me da se pa. You are the dream. You be now for you team pa. We are number 1. Me da. We are number 1 Ghana. Me da se ya me sha. Ya so be ya mu ya ni to. Ana say yin na we dey ani sare me yi sia. System yin ni ba na e say omo take konfo no. Say somo take no. You don't need my work. What is working there? Through do and now for a moment, yeah, papa, yeah, because I have a yes, yes, and what if you have some one set, I want to hear the message. Let us say, let us say, I'm from hello. Yeah, good evening. Good evening, Papa. Now, what to say? Pachomoya. And the radio say, you know, where, Pa. We didn't baby, I can say. Pacho FM Molo Safiano, make a few months on consistent. Mr. Molo. Safiano, yeah. Moro Safiano, Pacho let me ask them to say, they say, or some man, I had the idea say,
obi a ọkọbosum hɔ kɛmi mi yare na ma kɔbosum hɔ sɛ kɔnfoɔ sɛ ɔmbɔ mpa yɛ ma mi na mi nya yare sa na kɔnfoɔ na ti nya sam yareɛ na obi a ma kɔ sɔfo hɔ soso mi yare na ma kɔ sɔfo hɔ sɛ ɔmbɔ mpa yɛ ma mi na mi nya ahotɔ na sɔfo no so abɔ mpa yɛ ama ma nya ahotɔ sɛ wɔn nyinaa yɛ di same wɔn nyinaa yɛ di korɔ nti ɔyɛ bosomsom o ɛyɛ ɔsɔfo dwuma o ɛyɛ maalama dwuma o yɛn nyinaa no yɛn ntumi mbu yɛn ho tan yɛ sɛ ɛtɛmu da obi anyɛ n'adwuma deɛ mmemme hu no. Medase, nyame nhyira paa ɔpɛne kɛseɛ. Medase paa. Hello. Mepakyɛ ɔpɛne wo din ne baabi akasa firi. Mepakyɛ ɛfrɛ me Isaac mekasa firi akyɛdeɛ. Akyɛkyɛdeɛ. Mpakyɛ. Na Ghana kuro bi wɔ ɛfrɛ no akyɛkyɛdeɛ. Wɔma nso amamfi. Ɛne ɛsɛ deɛ wɔhwɛ a wote hɔ wobɛbrɛ o. Mepakyɛ kakra meka ne sɛ nokora na anipa nka ba ɔyɛ amosomsom a nka hɔ no nka nokora hɔ ebisa hɔ no wontumi nkɔnkɔyɛ adeɛ biara ɛnokora nim wɔ hɔ ɔmo pɛ ɔmo nokora fufuo a fufuo tuntum a tuntum nanso nyankopɔn mu no adeɛ no wafa kɔla a ɔsɛ ɛnyɛ ne dea abosom hɔ no wontumi nkɔyɛ saa akyɛkyɛdeɛ hene nyankopɔn nhyira paa wakyerɛ nsɛm mu yie meda ase. Hello. Ọ̀fọ̀yàmọ́ nígbò. Náà òbí jàm sá Sunday mọ́dé yà náà kẹ́ àbọ̀sùn tuntun. Bíbí sábẹ̀ dàbí ya kò nípa níbi àwọn ọkọ̀ sọ̀rọ̀ ẹ̀yẹ yìí ọkọ̀ bọ̀sùn ẹ̀yẹ yìí ẹ̀bí sábẹ̀ bẹ́ẹ̀ ní kí nàbà ní bá sá. Sanu na o kan wa so ya na. Wọ́n sọ̀rọ̀. Mẹ́fàṣọ nana bẹ́ ní àdájọ́ bẹ́ yìí wà nù wáyé. Ọbẹ̀ yìí wà nù hello. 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 Ọ̀pẹ̀lẹ̀ kẹsì òdí ní bẹ̀bí àkàsẹ̀ fìrí. Àkàsẹ̀ fìrí ọ̀fun sún kékeré ni. Ọ̀fẹ́ sún kékeré ni. Bẹ́ẹ̀ sọ yín kàsà. Ìfẹsẹ̀ mi bí sẹ́ ọ̀kọ̀nfọ́ yìí sẹ́ báwo ṣe ọ̀bọ̀sọ̀n fún mi ẹ̀ nǹkan ti àṣẹ. Àbọ̀sọ̀nfọ́ yẹ bí ìṣẹ̀lẹ̀ kí wọ́n rẹ̀ jù wò so TV so ètí ní bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ yẹ ẹ̀nà mi yí scarf mi bí ó sàn dé 500,000 ọ̀bẹ máa wò 20 million. Ẹnso ó bẹ kó náà sáà kọ̀ọ̀fù kúrò yà náà yẹn nìkọ̀rẹ̀ ẹnu wo kyerè mu sẹ́ wọ̀ ọmọ yẹn wù. Nana bẹ kyerè mu ìfàṣọ one last call. Hello. Ọ̀pẹ̀ni mi pàṣẹ ní adájọ́ mami ní kẹ́kẹ́ obi a ọ̀fẹ́ bi á sẹ́ ọ̀nfà ntò so na wọ́n ní kẹ́kẹ́ wáyé kẹ́kẹ́ o mami. Hello. Ọ̀pẹ̀ni mi sè ní adájọ́ paa ní pimpiri wọ̀ ẹ̀kí ní ẹ̀sìn òkú ẹ̀kí kẹ́kẹ́ obi a ọ̀fẹ́ bi á sẹ́ ọ̀nfà náà fìdí ní ntò so na wọ́n kọ́ ọ́ ní last caller wáyé. Mate. Kẹ́kẹ́ o mami. Yẹfẹ mi kojú. Mekata free Sokobai Kumasi. Okay. Aha. Na mi pese mi unse na okase. Phone no ebesie. Na me pacho bebre, ma menya adaje na me educate kakra. Sa yakofa obi betena fidie so a. Na nya ne som pese nti ne yadena betena ho. Na mmom nimdia ne suahu na wahunu wo ho. Ana me yakofa nipa ne base. Ọmọchira afoforo efisa abusu etie ne ye enye nipa bia na betu aje Kristo somatum ewi ase nye nipa bia na beje Kristo somatum ya se Ghana a Christian country but I bet you say obi o hon mo o te Ghana ha Kristo na obo ne di on fa ne ho on cheke ne kora on som ne da ogwa so ba for te abosum fie ti sa nipa no so onye nyankopɔ abode ana obi won mo onim sade abosom kora se ye adwuma fa anu ti na adesua na yesua ne ha no ya nkɔ no one way enti mesra me nua no ma Kristofo no ya mom ya ntu ye bo ase okotu quotation bi wo Numbers 28:7
Bibi sasa sa numbers no one na twerɛ. So the Moses dia. Numbers 28:7 no. Opa kenka Numbers chapter 28 verse 1. Kenka akɔ. Na nipa kora. No ogu nsa. No otwa bo amene no. Hwɛ nipa kora no ayɛ saa de no. Na fa to wasɔ no ho. Ɛne osɔfo no ho. Me defend abosomsam. Anya no no me botaye. Na mo se de obi betra ase ya. Ya mama ntake nipa na nka se. The first one ye Kristo ni nti no onye nipa. Me pa cho mo me yemfa no nto nchen. Ye nyina ye nsua de na mo obi a beda ase. Na na twibo si akọ. Me pa cho the program na kwa wi ye. Fa number na tudwa. Na fo otira kwa nso atudwa. Obi hia wa. Yo me da ase. Am say the medical kan say enye we na bebu mabam. We entimi entwemi mfiri me som na me wom no. Eyade ni yesua. Ni eye papa no woni ni wafa. Ni enye papa ma no ayi ato nchen. Eno nti no ewia so obi a oba bia ni gidie wo. The fact says wutie mi am se mi ansana me be kom na me kosori. Ntimi condemn Bible no. But I also who say nipa na kere Bible no. What you say? And the said ye bonkum timi ye nsa na nifa betimi aye. Nipa cho me number 0241 0241 20 41 24 and I WhatsApp line. Okay. And 0244 95 40 10 10. Yeah. Me pato na nantwibo si akon the numbers na otwagu ye. Onya misraw. Me pato me di dwumade ni nyina ba na wiye. Me o me di dwumade hu chia me no. Your friend Major Prophet Charles Opoku da akon. Pato friend Major Wana Major so. Onyankopon onye okese onyankopon shaw. Me pato me crew ni e. Me shall say free me crew members no ho. Me pato Lady Janet and Abuwa me. One sister Augustina. Okay. Crew ni Lady Janet. Anna MCR. Loretta. One sister Augustina. Me DOP. Mr. Kobe Frank. Kobe Bakope. Anna me PM. Mr. Ochunozo 1. Pe Odemfua. Anna me able director. Brasame. I love you. Papa yi. What do you say? I didn't so. Onyankopon onye okese Brasame de America no say Ewrade Shraw ono oyire no ma so de afidi kese bae me pa to me de nyame jawo nyame ya dom a da se ne ye be sa ba be de ahia mu bye bye. Are you ready? Wind it up, wind it up, wind it up. Yes, Emrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejanenya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka cray. Achinchiri, akwamia mia. Ayi ma omu wafe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Emrana son say akwa yi omu mia mia.